etia ECG adwumakuo no sanso na Dr. Alhaji Mahmoud Baumia na obinfo bi ka cha ne se omai ene esikasam totoye yi se enye ne ye ka eni kwanso obi agina ba bi ka sa Dr. Baumia nka ho o se da bi uyi frima enye yi Ghana Education Service Fonso e de brepotia wasifo ene BC fo betwe won so hwe afi ababonten ebiem de obetie bi mi se United Nation womo ababonten kire se Ghana LGBTQ+ bill a yebese agitum na beda ne mra no eye anamonto bone pan yetu nti yenyai UN for akasa sanso ana ade hye wo achim ohiafu kam se womu ni ayaresa bia nti ama ema pemfo dodo na womu fa afura na asama ba dodo na efamu to nananom ewonse do wei ene afoforo bi na wie masi adwa de ba besom se wi apem to bre akan kase wadaroma kase ye oda na wate wasudi no asam ya wate se de wuti asam won no se ohwena se hye sonso na edende na rerua wa no ajeja ho te se de akodi beans akotena back seat kosko de ma no ata wo sre ho o se abozege na do adwe nche no afa 0533 898915 0533898915 text message and a WhatsApp making kind among Facebook live on so me ye yopo oba hwahin kan 93.3 FM na de adwen channel afa ho awie yi aseda wampam enkoma Marshall Beauty and Training Center ono ena eboa amamsika na awie information centers ebro aduonum kwaduosia ebi obono mantemu ebi wasantemantem na dodo na ewo epoye mantemu me din edikwaku anin kusi buadum afin sam ni kiremu anin mfitiase eni Ahenkan FM what wasum asantemantemu suafo onimnyamfo Simon Oseimensa owura yi dia baba tudwa se atiefo ne Ghanafo ebehye ne nsoa nansen o honomo a na ya dum light na ya so ne ya dum no ne ya so na owura Simon Oseimensa chese enkramumpuni mantemu ene asantemantemu ni mantemu Akan Kasiebo kura de okokura de etan ye dum light no kapreka dwo akwa sabi aboduaba bi a osisto bia no na obubu nani pre kokontani ngwase amakruma nya falie ye light pan ye jojo ni sei ye dum na ye monka ye uhonma wo yo bibia na fon ne aso na fon ne aso achim dan ne potem krampo no ebeye na otwe mu dwuma a wo mu dia no dum so saa eno onimnyafo Simon Oseimensa santimantem ni na soafo o che enya depa enya suban pa enya ne papa wo se so sabi eyade a eboman eyade a ebetumi am obi awu eyade a ebetumi am obi ahwe ne sika kase bi eyade a ebetumi de ntiwaso bebre aba ezanse sesi abefo no na baba yade bia ene nete yede ho atoso ne yede ho ato abefo so net se bia nyinama hoden yede ahyankrofo bi nsa se mo nhwe so na abefo abeyi a light nso abe mo nhwe ntutu ne na nyina ne naso a muntumi ntutu ne ye ene na light ayesei na light ayesei ne yedum no ne ye so minute num yetum dum light so be emprenan eno no owura Simon Oseimensa chese omaimu wo mehwe anyinama hoden so eye Electricity Company of Ghana ye 20 ECG ene Ghana Grid Company ye 20 Grid Co wo mu mienu ene ye kan light on sem se be gina so pa ye bebo wo mu din eno no owura yi chese oye din no ahwade kakra na Grid Co fo ene ECG fo wo ma sisa wo mu suban ya ono obeye soafo anaban wa banma wa sori atia na ban no ana wa yo ye kire ede atia na ban na obeye nso esanso onim de dum so no ade a ede ba ene ntewahwe a ede ba onimnyafo Simon Oseimensa eto ne nsam so eno sei de okan eye kokobon nsam ema ECG ene Grid Co dwumakuo no osi se otie kakra se enya no ebefiri asoye ahwa nyinama hoden so efa dum so anansen ekoso no se enya no free asoye ne ba na ento asum a ono obesode tie sia bonten aboaboa doma no ayo ye kire ade atia ECG ene Grid Co adwumakuo no
the word of caution I may sound ama yisi gini great kunyina ne say me tie from Ministry of Energy na me yes satisfied with the response because between 2012 and 2017 Asana Nanado appointed me regional minister. That time we had national shortage of power, that is production capacity no a shortage because of problem be independent power producers in Bianya ana ebia akosumbu dam no problem be aba ho ana ya say 100 megawatts anu for be 80 e wa Ashanti region. Me buy no we solve that problem by they giving me the breakdown of shortage via any distribution across the region. Many Minister of Energy Asia na ma nyanti ase so wo ma timi an kire mi mu de me ka kire santefo a obi o tia santimantem wo beti ase bia. I'm saying and I'm saying and I'm saying 3 times. I'm saying this and everybody should put me on record. I'll be the first government appointee, the first regional minister to lead demonstration in this region. Onumnyafo Simon Osemensa eya santimantem nyina soafo ne ne ena moti yo chese wanya enyanu bi atosoma mfiri Minister of Energy nchen fa dum so no ho a ono ne penyina odikan a aban power ne so ne nya adwuma o san be demonstration atia no na obeye nso enwo nsem ena moti yi mentu amensem so ai former rector Emma Ghana Institute of Management and Public Administration yetwa ne tiafa na gempa Obenfo Steven Adey odi atudwa say omayimu na nse ubete na nkofo kasetia aban no no mo de Dr. Baumia eka ho wombo na nado din ape na Dr. Baumia ba akwa se 1 and 2 sabepepe na esan say womu ni na nim say omayimu mampani na nado kofa Dr. Baumia say sikasem waben ento de ne beka na ban no ho na wabeye ne mampani mpo abedi akire no ne na ya adwuma entina Ghana for de yakoma so de ne ye ni so de hunu an se asema na nado aka empodai campaign edo tempo da se fango boy atum se boom yan tempo da se sikasem nti yatoto nuomam ewadwa so yan tempo da se bi obi krade afri obi manso abagana import duties nkwan ebukom enke yan tesa numa weni na bi mpoda na so hwan Dr. Baumia ba ne yehu se one economy no wo mogya nhia se enso ten obi ntumi nkyire Dr. Baumia ba yi Ghana foni na anitua de ekoso ewo man konkron Ghana mu na eno na mampani di nadwuma ebe na wie yi a wo mayi Dr. Baumia se onya frankatuni ma NPP no akwakwa se wo mo ka ade a enya anasi kasam tutu a akotwew a edento waso aba na wo mpeso mu yi Dr. Baumia si nchen ezan se wo mo de na eba bepe tumi afimpinu ne adunu nan eno na Obenfo Steven Adey se hwe we utumi nya ayi utumi medi agro bia se oho ohini bia wanum se yo dabi owura Steven Adey se Dr. Alhaji Mahmoud Baumia anopaw awieu anadwo bronya bro abato bro Easter bro afinshapa bro ebri bia ye kasikasam totua ankoye wo NPP aban mu a na mampani edi anim a untumi nkan yi Dr. Alhaji Mahmoud Baumia emfrim osi de hye kra ne se Dr. Alhaji Mahmoud Baumia economic management team no ono kra na ye panyina odano enti e ba ne sen ene sikasam totoye agigya seni ye ka ebinum gya bonten se yenyi Dr. Baumia si nchen na enye ono na ye driver no de mate enti ye mbona na adodin owura Steven Adey kire se Dr. Alhaji Mahmoud Baumia sikasam totoye no omamu ni na mpanifo na mampani ene wo mu ye adwuma no obia na okuta di break asia pa adeso akasia dan so efa sikasam totoye ho a na eye Dr. Baumia enu nti mo obia nka sikasam totoye ankoye na onkasa Dr. Baumia enim hu bi ozo onim hu bi pa enti ye bodin bi a ye mfa nka ho. Baumia had a critical role to play in the economy of Ghana more than any vice president ever in the history of Ghana. So I think it is actually insulting the intelligence of Ghanaians to say now I wasn't part of it. Wasn't he the one who was claiming their wonderful things they achieved before COVID and Ukraine? At that time, was he a mate or was he a second driver? And he cannot now say, you know, it is Kanuforiata was the one who was in charge of everything else. He was the chairman of the economic management. So he shouldn't talk like that now. And I think that he should rather, if I were him, take credit for the achievements of the administration and try to explain some of the weaknesses or liabilities.
onipa muti so kase ye Obenfo Steven Adey oye former rector Emma Ghana Institute of Management and Public Administration ye twanitia FN Gempa ne na muti ye mentoa ensem nso mekọ ehumasuamu Ghana Education Service ade krata ababonten na krata no emu asem ene atifisem ne se atifisem no se edapoten a wasifo ene BC fo asuafo no ebetwe won mo ensohwe afi eno ne krata no atifisem na emu ena mo kire se management ema Ghana Education Service wo mo ede tu omanfo nina anim se basic and senior high schools ena afi basic education certificate examination enu ye BC utumi so friend besen ena afi West African senior school certificate examination enu so etwanitia FNWC enu ye SHS for ne de no osi esuafo yi a wo mo kwakotwa san so hwemienu JHS for betwe BC ene SS for betwe wasi afi no ena mo de edapoten a wo betwe wo mo so hwe no ababonten edikan eye BC for no omo chese BC for no won betwe BC no afi July bosom ne da etoso nwotwe dikosi ne da etoso dumienu July bosom ne da etoso enwotwe ekosi ne da etoso dumienu ewa afi ya mu enu e BC for bra mo de betwe mu BC no eno no ena wasi for no so SS for no so wo mo be hyase July bosom ne da edikan na wo mawie August bosom ne da etoso aduasa baako July bosom ne da edikan no mawie August bosom ne da etoso aduasa baako afi enu ye wasifo ne brea mode betwam wasi afi enu no Ghana Education Service wie no wo mokase no mo kyerese West Africa Examination Council WAEC for wo bekoso a ene asuafo ne schools awodo ne wo ma eka bie wo mo school mu na bedin sawoso sede be ya ede ekeka obia e wo se asuafo ne hunu e wo registration mu ene de ekeka oni na no wo bema obia aso ate na wo mo kyerese we nso wo mo de nhweso krata nhweso akoma akoku awodro eba na wumasuam a wo mo ka bia ewom no obia ensa akane de chairman Emma Genius Council Accra wo mo command bi Director General Emma Genius Headquarters wo mo so command bi Deputy Director General wo mo command bi Deputy Director General Questions and Answers wo so wo mo command bi wo mo ni na no ye de krata nhweso akwa wo mo nti afi BC shase July bosom ne de toso nwotwe na awie ne de toso dumienu ena wasin so shase 1st July na awie 31st August ehonsem eno no medaso ewo ehumasuam na wutie awie apem tobre akan kase yi ewo Ahenkan FM wate wasum medaso a ejina Ghana ehumasuamu afia etwamu 2023 saa asuafo ni bi kwatwere wasi ena ebinom so tre BC na wasi no ena awofo maako beye ahansia ani akire akọ West African Examination Council WAEC for atenaye a ewo bono mantemu ewusunyane womo akọ womo atenaye kire se afi etwamu womo enmofra anyia no me kire results no womo sankan na de ntia se afi etwamu no results na ba na WAEC for be kire mu se esukufo no bi won ma wasi na womo kire no womo ebo apo ana nneoma etia ensohwetwere no womo dan bia dinti womo anyia no womo do mo sato so enya mai na eno na wofo no sisempo sabi womo ko WAEC won mo kra na kofa nkrata ne be heso twere ya enjingedi ensabeto mo krata isua mo amu nka hwe mo so mo fa results no ma enjinke be womo san eno na wofo yi a womo ma ensanka womo results a ebinum hwa no mu sen komo sabeka na se ne ba no bo moden a wapa adwuma bi di ama no no akoye suku bia na nka odina toa so soja na police bia odina kowuram de wa mo no homoden so se ne obetwera no atwere mo amomfa results ne ma ena mo de mo nsa to so mo nso amunyam eno na wofoi na kabom ene aze emeku ewo methodist asodem oze akomakol kwankol awfo akomakol kwankol yenna yankambom na yentu ye mai results mana mo ento mu na kabom eno mo kọ WAEC for atenaye na eno ena wofo no bi etre se nyame nim nikroni se de mi kan ya womani abre papa obu onma eni bempo owo skumu na obo plan se mbe owie ya police mu straight okakeka ne to adwom kama attention atis
attention artist obi so on so afa adwen se ne bayi ese so okọ owie ya sojam straight no de ne ekọ okodumja ode ne ekọ immigration ode ne ekọ university ode ne ekọ teacher training ode ne ekọ nursing na so results on be gina so de akono why ke form fan mai musin kwadai aye nneoma bi a etia emra e won so so twere ho mo a mo meka hwe mo so mo fa results ne ma eno na wo fon se wo mo ntiase na eye bunufo ene na wo mo buafu a wo mo etu wo mo de ho anamo ye ntia wo fo nan Memai, Benya Sankabe, Miyamatu, Memianu, Miniamatu, Marshall Kurahe, as I see ya, Bemaya, or Chadakata, when you sooner or one quantity because we need your fear. I don't know saying that I be soon. The best rabbi said, the above finance from no one from Benjamin Pesamankula, now going out as we do. Tell why, the man a broken heart, the man ya real Pasasa, Yanshani, your review, Sansu Mankwana, and you have a brew, and the walk have a brew, Maya no son and nam. Prewanyin sene bekofa abaye so ni nyina so de hawo besana braye nti ya sro ho ma ya kwan ne nkura no benya kwan ne nko school sese last year wa fia sana beka ho aye fia mienu se bi wa na mo no bitua ka akwa na nim dadaada ti ya sro ho nja mi ma ya ne ya bere mike ya release nyema wotwe ya release 7 akaba akwa ese so mo de mo nkura no aka mienu ese mo de mo nkura but asat na no omunya mfa mo hwa wo fo yamfo asesi ya me mfanse ya bidie tembe no mo nsa ne nya sika nko regisa nim Ghana say sika said the one say ayede nti say ai say o katsram say o feel obi ba kwan benye so say nkrane na mo obi obi akofa mprewan say obi akobokro no nti ye be sere aban Ghana aban na nado dankwa akufuado MPP president say asemwe otia ontena so because no mo ye ne nti bi da ye mai ba bre mfie miensa won na fam me ni say me gina we ni kunu me ba ya kwani mfie miensa ba nche ne maso saa me de ahwe no ti me sere na nado se ba bia we ye bia wotia ye ma he benja ade ahim mfa ma be eni amuti ye ayawufo bia wo mubuafu pa se afiatwa mu de daada results ya ba mo bi kra de ne de wo university sua de obi di ko post po yi fire service wo ma de o mu de etu kwan ne de kekan na wo mo ye na so mo ma de yesi wo ma ye mo ayi wo ma koye de etia enso hwe mra nti no ye results wo mo fa mai mo so mo meka hwe mo ma update bia ento ne na awofo e wo bono mantem mu wo mo buafu a wo mo ekọ wike officer ensem de tudwa eno no enu achi kasama forma awofo ye hia ye owura adman prempen so e de bitu so we hold a results no amaye mma no akafie osankema na ebi wo university ebi wo training college ebi wo nursing school ebi kura pedia co security services obi so pedia to kwan ebi pedia to kwan ama ne visa time kura no apsen apa ho enti san tansa no obode boy ne de te ne medikin aka no ye gitumu nda eyeye ye gitumu china eyeye na de chien so eka yes remo ye de nyame esremo ye mana bre ahiafo wo yemu adefo mu ene yetiti ye mo remu e register nkwada no school bia ni ho a o ko register na oje akoda no straight forward to form 3 nkra na brepa nti mo release results no maye na mo nsia bibi mfini asi nemu na mo ma mo supervisions no ene monitoring no enye tai ti se o kase eyowura ono ene e kasama foma awofo ekohia wa ekfo atena ye owura agyeman prempe e wo bono mantemu ne ena muti fo adwenkyere efa 0533898915 0533898915 text message ena WhatsApp making kind of finchum edi amount eni die kwan so na odo adwenkyere nso asafa onomo ana Facebook live nso oba hwa Ahenkan 93.3 FM na makenkan adwenkyere no edi amount na wotwe mu ena Ghana emra hyebedwafie agitumu se anti LGBTQ+ bill no wo mo de wo mo foa so ti speaker bisai mo a mo mpese ye beje bill na tum no mo nka no e hono mo eyedin mo a mo foa so se bill no ye nyintum no mo nka ai ena wo mu na age so ai enti wo mo gitum na wo mo age atum awie no wo mo de ho nkra ta koma mampani na nado dankwa kufu ado se ono nso mfa ne nsa enhyasie sanse Ghana mamra ne sa ne tie si ye gimra bia tum ewo mrahye bedefie ne gitum wie a ewo se mampani na oteso no so afua so ansana wanfoa so anya de betumi abeda ne mra
enti ye de ho nsam akoma mampani na nado say parliament agye atuma wie enti ye hwe no mu so no so ebegye atum na afi yenya emra ebeko atia lesbian any gay say obema ana nipa a one aboada ene saa no manuma nina no yenya mra ebeko atia saa de no ti se ye hwe no se mampani nana adodan kwakufu adon so ede nsa be hyase na mampani fa ne nsa hyase yi abra Ghana mra shebje fie jutum wie se bill no wamfo aso no betie United Nation for enso ayensamtwofo nhemu ade ato ewiase ni na nim se womo asem ka kire Ghana efa LGBTQ+ bill parliament Ghana parliament ade atum no ho enam se edansam om se an United Nation UN for kire se anti LGBTQ+ bill parliament ade atum no wom de wom kasa tia ya nyade wom kire se mrahye bidefio no ya nyade yentua na mompa enye suban pa enya de pa wose yeme ani gi se ye pass bill amana bedane emra ose nya de pa kura wose yetu na mon na enu nam so ama akasema forma UN High Commissioner Ravina Shamdasani ode atudwa kire se womu ensem de ahyana na ode ba batudwa enie womu ka kire Ghana ban se anti LGBTQ+ bill no ma onjintum esanse so nya kwadi tumpe ebe se woma eye lesbian ani gay no womutumi nya kwanyampo emma womo ho nto womo ntena abrabo emu ase ekoba ne sape na ase tena womo wom no ase ohye bi da womo so ena afi nso ekoba ne sape so bi na ma ne ye de yansa tenetene no so oba ni pema ne ye pamo no na ye yiyimu ewo bibia ho efa esanse nipa no lesbian no e gay enu na UN for say enye suban pa eni kwanse ye nipa mu yimu eni kwanse pamu nipa free ye nchen eni kwanse ma obi asomdwe ode betena ama no wato no eni kwanse ye ma saade no batemacho enu nti ono de o ka che Ghana aban se emrahye bi de fia gya tum na so ma aban ne njintum emma anti LGBTQ+ bill no emedane mra UN focus ma for Ravina ekasa na all chechum pefe kire se wom de wom kan se ma yenye adwen da si ye betu sa na mo no ne abagye atum amade aba abedane mra na no akasa nsemo de tu dwa no ka kumizantwofo da roma ye chibi gwahoma so yentie Ravina. Passage in the Ghanaian Parliament of the so-called Human Sexual Rights and Family Values Bill 2024 is profoundly disturbing. The bill broadens the scope of criminal sanctions against lesbian, gay, bisexual, transgender, transsexual, and queer people simply for being who they are. We call for the bill not to become law. We urge the Ghanaian government to take steps to ensure that everyone can live free from violence, stigma, and discrimination, regardless of their sexual orientation or gender identity. Entute womo frese ma anti LGBTQ+ bill parliament ajatum Ghana no ma emedane mra e Ghana diwe so automatic omu chema ma mampani na nado aban no enjintum ti ze se ade na kodu na nado anim ye twense na nado be san ase se an mefo aso se mampani amfo aso dia na se UN fo aso mo ka no abam womo se de omo hwe no mo saka na so mo wini se mampani sen ase so a Ghana fo ye wini womo lusu dizezei okono UN ene Ghana ene nanado ti nanado obesan ana onsan UN for condemn sema yanji ntuma ne medana mra ede na wokafa sasen we hu for adwenchefa 0533898915 0533898915 maami amotizo okase yefeno Ravina Shadamasani one kasama former Office of the UN High Commissioner nene ena mote ye mi gina we suna matonkra aba me ba me ko achim ohiafo omanfo won mo kire se omuni ayarsabia enam so ya na awreho obi fafuro na se yede ne ko ayarsabia kwanya won be fa so de na konti na wawu okwam me ba nam de munsem aba besom na Marshall Beauty and Training Center e pa cho oyo oba na pe ba bia boti ope baby asiesie ho opeso ho ya akono opeso look fresher eye Marshall Beauty and Training Center sansa ade emma dimu emma ejina so pampe emma oba nam kwan ho a ne kondom poso obefoka ne mo beyi workings na watesese a eye Marshall Beauty and Training Center ezanso oba secret na ne se oba ni munyam ni tirinwi
enti mbehwe a emma omutumi bo muti ono mo sebre ana munya sika di siesie omutiri no eya look at them wo ba wa tum say gewe die ni tiam ayi ne pa na we look fresh no ba enti mpacho so pe bi aboti a ebe fiti uti kwankra no na ma ho aye fayi woni monyam na ba eya commercial beauty and training center kasatenten toponkoko ho na wo abedi adanse anya no nko ebia opeso ye makeups occasion bia ho makeups obehwe na wa ya ama asa abo asre wo hwe no ho no anwene bu pepa chow eba ne ntoma so a odi hu dwuma manicure pedicure odi hu dwuma ebia opeso wo ye akoda bi won mo peso di ni sua adwuma bi se ya eno so ode ne commercial beauty and training center obinya bread bosume kakra bi atenetene no amana hu adwuma nani so Masha Beauty and Training Center oye door to door service ebia wo mantem baby utumi makrom ofre na oba beye de ope ama utu kwan so ko program bia utumi de ne ko ekwan wo ho na adwuma efo doso apprentice ne so doso nti ko so ko bibia enye problem kra ensa ne doso nti sisi a na yawie ama na wo na wo sen no Fre Masha Beauty and Training Center na ne ndin sa wo so ewo 0208 309 581 0208 309 581 ana 0244 171667 0244 171667 ana se konechira kwan nkasa wa chimoda traffic light ene nursing school no entempe ena ohye ti baabi abedu bia ne wo mu finfi utumi bisa obia ebechiro baabi amasha ewo na ne no edinsa wo so dwumekuo bi epasase ahan wo mu pe 2 plot or more 2 plot or more enti mpacho so wa asase ni bi na ede bia odan akosi asene kwanchan ba bia company kro no se wo mu ani eje ho enti frɛ na woni won mu enko kasa emfa ho frɛ na ni mpenifo nkasa 0244 878763 0244 878763 na woni company kro epasase na han no akasa edi afa ho afi adehimama me kwakowie kase no ewo obi man so kafra ewo mo achimo hiafo me kwa achimo hiafo me se me ko amanone kafra adehye wo achim ohiafo eyekura wo asene man so across mansini no mu ewo poe mantemu omanfo wo achim ohiafo eyekuro bi a kua ene ade a wo mo ye pa na so wo makwan enye kura adehye wo achim ohiafo so wo mododoa keka ko beye ahanum 500 ene akire wo ma etoaba ene nambeye ahasa 300 ene nkoda ne wo ma ntoaba keka won so ene nambeye ahanu ene akire 200 ne akire ewo achim ohiafo na arewusem ne se enipa dodo we nyina ene kromu ani nyina no wo mu ni drugstore mpo se bi obi tiye ne ya obi efunya ne ya obi enho dodo no na okwakope wo mu ni drugstore over the counter mpo ebi ni wono mo ena afi ayarsabia wo mu ni bi chip compound mpo anu no eye kuma eba na ayarsabia mu a eno krampo no wo mu ni bi nipa dodo we nyina no wo mu ni bi eno na ade hye wo achimohiafo kire se eya de so akase ema wo mu sanse ayarsabia na wo mu ni bi no ama ema bebre titru ni apemfo no ya saa tibia wo mu namu nanti bebre na fam etwa nananom ewo nsedo wo mu kire se mpempi obi hu dodo no na opeso hu doctor ana hu nurse na ohwe ne hu adekora ha na ache nipa kro fa moto efri achimohiafo ko achimasubua ana so de ko achimda ana so de ko achim atia kama kwanta na akwago hwe mpo mu na moto no so odi fro no mpo akwa asubua no wo mu gi 15 cedis enti o kwa no ba no asubua ne ohiafo nko tete Ghana cedis enti ya de bia etete wo mu papa eye mpo na nka wo mu kwan so ya enkanya ya na wo mu kire se ama wo mu bre papa so obi hu dodo no anadwo ana obi hu fa no ana ya penfo no pode awreho so obi awo kana anadwo awreho papa moto bonso penfo te so mayase agora neva na nina no de moto so na moto nso kukuro isanse enkoyo sanse wo mo kwan no so enye kwan a eda so yo enti moto yi no penfo da so ana ote so na obi tinachi na kukuro ayarsa bia santan ansa ne akwa kwagina wo na ekwan no efiti ohiafo ekọ achimasubu anso
enye kwanya etia eye ekwanya mu wa papa emu wa pa enti ohiafofo kire se wo mo sre aban wo mo sre asenema so across mainstream mpanimfo se ayasa bia bi ni krodua nimu no eha wo mo papa ema wo mo hwere adehye bia wo mo brandru mpo se wo se wo mo to nananom e won se adu titiri wo mo fafuru a enti mo sre empanimfo se wo mo ntwa omani emehwe wo mo e wachim ohiafo na wo mo pomu eha wo mo pa omanfo ewo achim ohiafo eto wo mo nsem so eno mo kye se empo so obi yare a obenya moto ana bobo ya no eno so kra ya asem kese enje mpempi so bi enwo dodo na ache otwefo efre achima subu ase obi yare o momra mefa no se yo pemfo nso ya mpempi abobo ya no pemfo dem abobo ya mu na mi eriri no pemfo nso dem na nafu ay kase enti na asabi sabi akwakwa ekururu enti no nso dem no riri ya na areho ase fem wo mo fa oya wo mu pa nti wo mo sra se mpemfo ntwe wo mani emehwe wo mo ewachim ohiafo wo makosam wo mo de to Ahenkan news anim eni apomodi ho asɛm deɛ kwa deɛ yɛ ne chief compound wa sɛ ba se ho dodo ya no achimodan ne yɛkɔ ɛna times obi wɔ so na akwati ankama nkwanta chief compound no makɔhwɛ na anya yɛpɛ na transfer na yɛden akɔda but most in the nya yɛkɔ achimodan ɔkɔ so a ɔfa moto fiti the village akɔ esubua 15 cedis pasan fo bi fi esubua akɔda 6 cedis honorable Oluwa no yɛ sɛ ɔbɛhwɛ na wɔsi ama so up to date ɛntehwe kai bi ne moto awa kan kra ne moto na whatever. I had a more painful baby. I walk on you more than I joke around. I want to motor. It is some of the employee because the employee area send you see bread and some imponent yalisa. Sometimes a better motor and as a cow for no say I just mean to remember. I just say a pigeon imponent to your corner and say it no could do as well. Sometimes yes, I shouldn't imponent you and answer me and son. But do I ever do as one and imponent if you are knowing him? I say I'd never call. Subuan yenye moto anasa ka ibi abapacho abobo ya akwa edu akwa yenya atese motos wodni besusu nenu wonsa apemfo na apon akora na wokwem nti ha na ye bre e wo kan ko nti ka ba sempini fo se ne ye yiremu e bre ne ayarefo yesi bre a obi tumi yare sa because of car anasa abobo ya nti ne nimpana ewu we betumi anyim 9 months because of moto anasa ka nti na akora na efim eni amuti yei eyadihye bia wachim ohiafo ewo asenema nso across mansin mu ekrobia udu achima subu a obemane afa subu akroduan mu ewo wom achi kura eho ena achim ohiafo achiri kwan ewo na eno achi aman krado a owo achim ohiafo na na kofita wia nso ne Ahenkan news di nkomo na oche se wom ayar sabi enya se bia sabi na nanu atrankonya wom eye omode ena omote na mohwe na mum wom atuwa na mon edi ato mpimpu anim honorable George Kwame Aboaji aka Oluwa ono so ahye ho bo se obeboa na so kan yei wan ache papa wo mo nte ho hwe nso enti wo mo sre na dasanire na afia wo mo kai no enu achi nana kofi tawia edi adesede eto aban anim se aban so se mo bi won ma onfa meboa wo mo na chip compound mpo a wo mo mesi enfa makrodua no apomodin no ehun hia sese obi eyare wo sese moto ne fi ha ko akem oda na abase wekwenya yasa ebi obekọ no wahwe ne nkwa okwa mu enti no ebri na na yesra aban se ombra mbebo no mesi clinic okurum ha amama yema anase yiremu amkọ awoso awomma yankwala so no obetumi na abata se so obetumi da na da chi bobotumi abo ma na wahwe ne nkwa ye tuwa na ya na motuni na no MP no no ba ye ne ka oyese obabo aye so no yehunu mu aye bia onipa muti so kaseye nana kofi tawia oya man krado ema de hye wo achim ohiafo e wa senema nso across mansin mu epoye mantemu mejina ha sei na mede omanfo adwenkyere ba ku menu aba atoa awia prem to bra kan kase nso e de ama me hyase e de afri SMS na SMS na we de aba sei ya chi obi so ye lesbian ana oye gay ana nipa oni aboada sa nipa no ekono nko ade nko su se yenjeli ni 200 years na le tu an yakro bewu ama odi ewo ni balance ebe ma ne nananom se dia ka no envie na ka mo fa mo